afi no ahia yedi ani kyerem wɔ Kwabre Keyanse Bosore ene eye Dungya Komfour na Boateng afi ne aso eye bronya doye a wo ye mani Komfuor emo ene nkokɔ bebre esiwani nyese ye ka kyerɛ wo na ye mamoni yo ayebi ene de che da What am I from say? Yo, before we Nana Boateng Bosore Komfuor afiaso na Nana edi ni krumu afọ nyina brunya edi ama krumu hafo nti ohwe adofo ne nipa o mawura ha nyina na edi obia brunya de edi mano akụkọ enamo ena Nana Boateng Dungya Komfour ode ma adofo okrumu nyina waye biu nye nipa nyina na betuma ayesa aboa ahwe emmerwa omu okrumu ne omu ni bikura mpo samenhia ba kopɛ original one waye bibia kama so wohwe video ya na chese Nana na echemu de ma ye maame mo monya 40 years 50 years 39 years ochemu amu bia mo ne akọ obia fanko di brunya de Nana etuma ye ene 24 na Nana hye ne ho animnyam sei ntimu sa video idea na chese Nana Boateng Dungya Komfour onna ye ni nyina waye ni nyina eda Nana se piaw